na yenko Upper West Akyem sinimu ewa poemantam mabun bebra hanum na echese omonti ase die nti ansase a womode yafu bebro ekes no ahansia na enipa bi tonton ede ema woma womtu anwea no mabu no ani abrenia posifo de abo ani a adom kase ede echedi amane ema o Ekuafo womo Akyem Asikasu aiwo Upper West Akyem district aye protest etia womo ehene Berima kunedu yi Adom se wakoton ensase beye 600 acres aye kuafo ede ama omanfo a womutu note estate developers eni nipa bia eka ho agye ho sika na bra asemi ebeto odwa no asamankese aposifo etu anamon ekohwe se womo ebema asumdie abampatemu ho enam se na emebuni atwe ensekan etuo tutuo nim enipa beye 5 ana womo epraye aposifo eka ho bi emebunu bi a womo mpatemu ho ene Adom news nsentwoni kwesi azo etwetwe nkomo no ana womo de sombo no ebo ohene wo mpatemu ho you tell kom ha no mhia boys na GHS for that dey for kom obi ani adwuma ye nti na ya sorry sa se ne waton bi eye so wa say bi eye ya ka ye be adwuma osene se ye bi eye ba me ke so sam bi business bi awa ma ye obi wa ntu kom ata sinyina dey personal project ya ka tie ye biawe ya na bedwegu aba no edwegu we no edwegu ya ka onbi yan ko mane no ntiko onbi yan ko ye che womanfo bia womo mpatemu ho a womo nso no etotutue ebi kam enso ne Adom news nsentwoni ne etwetwe nkomo no enti mi di America na me kwa akọhwe de ekoso me kwa na police fo no so gina ho enti mi ko gina police ni ba ko nche na boys no so mu gina so gina bo mu ho enti ya me wi se enti ona kasa enti kasa na bo police ni ba ko ate na puye ni bi bo ma ha Onyina wo Asikasu Berima eje kunedu yi Adom enso ede to Adom news nsentwofo anim se ensase bi ewo mpatemu ho a womo ede ma companies bi sene womo ebetimi enso ama emebu no ewo ho no adwuma aye osan de tudwa se ebusua no ani ensase bia ewo Akyem ebu akwa ensase ewo nina eye ochiman S2 land na eda koso ye wura osaje fo mo ti ofo pani se bitikese oda oso daipa na bi so ochiman so ye de son no bibie ne amenu kuruma me mu wura no mama ne me mfa asase ko tampo mu bia me wura no mu ni mu bi ta